Ɛsɛ sɛ yɛnuanom mba ne sua adeɛ yɛ friend submission. Because where there's no submission, there's no love. Oh yeah. Nyame bo adeɛ wie no no mo nipa. Nti ɔdɔ ɛyɛ constant. Yeah. Adeɛ etime trigger the love ɛyɛ submission. Yɛwɔ mɛma no bi wɔ hɔ naturally. Ɛnyɛ naturally kura. Wanhyɛ de hu adeɛ bi a akɔ no wɔ fie. Nti onim sɛ de yɛdɔ ba. Onim sɛ de yɛhwɛ ba. Yeah. Onim sɛ de yɛdi ɔba. No matter what oba no be ye no, still and son any. But Kofi. yeah. And then ladies no ho. They are able to submit to an inanimate object. Breaking it down. Inanimate object into say traffic light. But I don't want to be subject to Oba do traffic light as na so red otimi gina. Which na ma dade kanea. Bra wo ho asema kanea. Traffic light. Suni kunu ka ba ko no aka nan. Enso sa oba no rafia. Ontimi mbra ne ho ase nhye ne kunu ase. Ba otimi bra ho ase ma traffic light because ye bechew ana wo cross a wo bewu he se be ma tete wo ho betimi ewu ntam che traffic light. But you know men man pe odo. Kofi he men don't like love than submission. They toss bi om ne se. Ye wa adwuma mu he Yeah. Sada sanka no ayeko. Ana ne etia. Ana na ya titi. Ani tago ankofa ba sa anko. Wo ko adwuma mu a. Yeah. Wo boss say. Yes, I asked you to do something. Yes. You For know, treble, no, Mr. Near my voice. I am giving you up to 2 p.m. I want to see this on my table. Yes, sir. And you must Wo boss say. Yes, Hey, sir. what's the day? Adie we adwuma we na me de ama no. Boss, my husband and my children, look, mama, up to 2 p.m. I want to see this document on my table. By 1:30, 1:45. Now with the document, you know, I to table, so you don't object to anything because your boss says, Adentra, ugro hua, you are able to submit to your boss. But the man, you are not able to submit to him. Eti ubenya oba bia Akoma FM 87.9 what be a hwem kwan egu ne kunu so da wo bantama ntinka adwo wo bantama ntinka adwo be ma na pampem podwe no we hwe katenkwan no egu be ma no so We dia no ode. wo dia no to nchen akofi ene ye gas ye wo hoyi when na betime nya na ahomache be 12 so wo dia wo so na hwe on set ago Oh, so now I'm so 12:30 1:30 say oh pacho pa me kondo tea Okay. Tine ko ye tea man. na obeye but wo pa my young cancer say the company Friend say omeduma omedura and be ko 1:30 a.m. Obetuka obenya ne wo be ma ne say koja ne kokosime na madwuma mu sa memra. ya fra mi wa adwuma mu Kofi 87.9 say yenuanom ma na ante ase say Yeah. ade a edwo be ma e mo je home kafie Eh ahobrase. e submission Yeah. Bibia no hobiem. eno Men don't know love. na me to What is love? me ye fin kran yi be Aye. me man keto agye ekufo ne ye fa so omo fie o ma mo fie ye ba efiada memeneda kwasiada adwada anopa ye po morning show a ne ye ko ye be ina plan ye de ba ye na no no Akoma ya ba bedroom ne 87.9 Kumasi efiada bedroom dwada na ye ba na twam enura ye benada atwam enura na afa ne ye ne African World for me gina phone so 1 hour 50 minutes ne ye ticket ho adwuma se de be ya ABN ne se media general mpanifo jae ya ka se ye krafi ha ne ye timi akonkran me sa do no wo de ye me dey Exactly. ade a bema ehia A submission. eno ne ade a Any understanding. ese se guest ne ti ase ese
And you see, ane ye wo mema wo ho a yes. onim said ye yo oba. And by nature, men were born to be the head. By nature. And at every point in time, oba bema oniska bema wanya juma krano na ni yere any Bank of Ghana governor na the president na at the moment oba be rise say opeso obeye head na bema babeye the tail no you have a conflict with you.